Now this apromasi here. I you see a border on security. Oh, okay. Na just so apromasi report eba ne say ohene a owo just so apromasi crofobia kotata no anajo the two akone so ade wo ye den se jo de na wo ye na ye den bazinkum yei same way chese ade na aye den omo koyen so a se wo mo ya kromfo so mo ye den so mo ye den so mo ye den o man fa hwe wo man fa hwe e wo na fie ho yes but om di tuo ko fie ho yes asami de kokodru apromase edi hu aba be say nkrofo mu fear and panic na anopai ye be modern si ye be kwa akohwe odaroma said the hositie na ye ne perifo di nkomo ohene nana ne ho te sai wonim akai me atibie die no kun se me ye kowni na nanu ada otide ehne ne koye ye no ai edb ogu ye nimasi o na nyame ya adom a egun sa yi ni free ho no atibie hene na or act as ye paramount chief called traditional area nanse na enkrofo bi so akono so enye Brian na champion Adaroma mi anka sama busu apani abetifi asem na making sorry abetifi asem na making mi an mabusu apani keka no ho ma ye nya sojafo ne aposifo ma omutimi crash enkrofo no anka omukodi ewu eti okan na madwan akosi mi krom so de a esi nansen si wo ho na ye be kwa kohwe ensem no mu nkyeremu no yenko na ye ne nana jeni mbuate eni nkomo ono na ye ankobia hene ewo ejeso apromase nana wadawo ma chie na ampacho ejeso apromase what is saying yamado anapedi etibo libya na yati se wohene akromfo se wo mo ye mimfo so mo ye den o omo kotata no e de tu asini so che se enya asem ketu ambacho emu nchemu ene sen de dawasi da bi nchemu kaka baka ni se ya ngaga be ti hobi e dia ma ti be 5:30 ana ni skiti de babu se konvoya banana so nti biblia eni de bi kala etuka de ko aye no na oba lo ko tinu ya ye bie tinu e bie na ma so tian do tia tinu e de bu eti e ma bi tuka e town e de bo so na bani se branche biblia de se na to afina se eti de kache ebu ye no e na me ni ye se de ko police station na ma kwa koye case se de na approach for be babu ayi eti ba bi tuka ba do ba police station e be ye case eti bi je wa ba ye na ana ye di ba na kanu ni bi e de ho eti ba se the floor commander ama commander se o from Banfu ama Banfu ba eti na be try ho chore kakra nana ye kanyina nana ehye dan mu aya lock no ya ehye te dan ni na de ye se chama de meje no o ti obu fo no ma jo ya ma jo ni start se we de bina APL no beje se sa bi ni wa na obu ebi epuno obu gane ye eziti obu gane ye se no do no sa channel do e de mo ka fibu kase e ma ni le ko yi eti tama ni police station ni ba ya no be bufu no ni die ni bia si ni demo ya ni demo abi ni ke demo ni ke fi ni so eti ni bia no bi e de ho eti tama de no o fro no ba jo wu we ai ye so ba ru ka se ai wa ba mo to bi e wa ba se fa ko ni bi se ba ye ba fro bi de ka che ni se fe bi e wa so bi we obi man dio tije obo kasa sa no ene bo di
edede epie sɛ wɔbɛ nkyɛtem ama amanfoɔ ba edi sɛ maybe ne pie na wɔbɛtiatia mu no ɛna dabi sɛ wɔfa ahu ehu fɛnsi o ɛna ti paa. bàtɔ ɛda bɛ asɛm na yɛ kɛn ɛda bɛ asɛm na yɛ kɛn. nana eti na nsa ne bɛ. ɛsɛ sɛ ɛyɛ bambie no. adeɛ kye benada. ɛdua da adeɛ bɛ kye benada. time bɛ pɔti asɛm na yɛ kɛn ebere bɛ na ɔmo ba nana so. ɔmo ba agorɔ ayi deɛ tɛm a maybe ne kasa ne deɛ wɔsi ba wɔn bɛ ekuro saadi bi ɛbɛ fɔ tete nipa no ɛdi ni ebi di ne nkyɛ eti fɔɔn no yɛ bàtɔ fɔɔn no enyimrɛ anaasɛ anɔpa ahomakye bɛɛ 4:15 ɛna ebi di ne nkyɛ eti maybe ni sɛ ɛbɔ bɛɛ 4:45 na ɛna ebedie ɛntia jɔɔ no. Eti obi bi a eti agye no ɛna ɔkɔ sɛ bɛɛ bi a ɔyɛ kɔɔ ne nkura no bi gale eti ɔyɛ kɔɔ na akɔnsiri ɛna ɔte sɛ wɔhyɛ ne tiatia mu eti ɔyɛ ne tiatia mu na ɔkɔɔ de bɛɛ di mu wɔde ne alɔ kɔ no ɛna nana kɔɔ so no sɔdɛ yɛ tu bɛbi a yɛ to ɛntiase no mu a deɛ aka bi a yɛ ɔno ne deɛ yɛ tu because of nam ne condition ne ti no yɛ tu. Eti ekyim na ani ati ekyim na ti wo ofre na na bebe wo se ai wo bi dia be so eti wa na ge ni start here pia bodin no wa be ye dede se dia ma fo be tie eti dede na wo be ye no se le be pia bodin a wo se be ye dede na wo be su ni se wa fo bi e be bi ye no be ka puli ti ni bi ga ni eti taba bi ni police station ni ba ye die na o be bu fi ni a abla bi e di ho bẹ́ẹ̀ni ṣe búbu sábìá náà yẹ emu ọ̀rẹ́ mpaa o emu ọ̀rẹ́ mpaa fi sẹ́ ọmọ báyẹn no ọmọ antikyere no ọmọ anfa hwee ọmọ deɛ ɔmo bisa ya ne sɛ fa kuro no krataa ɛma yɛn ɛyɛ kuro no nsaase a ɔhene wato anaasɛ ɛdɛ nsaase no na ɔmo pɛ. bɛnim nkratakoro a na ɔmo pɛ akɔli tìǹbà no. Eyi sẹ́nu ọkọ̀ ojú omi sọ ọdún bíbí ẹ̀jẹ̀ ẹ̀kí ọtí ni wọ́n bá ṣe bẹ́ẹ̀sì na wọ́n bá bu ẹ̀jẹ̀ wọ́n bá ṣe bẹ̀sán etí ẹ̀yìn ẹ̀na wọ́n bá ṣe máa káàdì ètì diẹ nànánú etí ní ẹ̀sìkáàbù tí ẹ̀yẹ nínú ẹ̀na baako yẹ ní bá fún ẹ̀na òkúra pèsè ẹ̀na bí ẹni sì gyina ní wẹ́ẹ̀dì fún hó. Enti na kyerɛ sɛ deɛ yɛkan ɔmo yɛ mmiɛnsa ɔmo yɛ ɔso nipa mmiɛnsa na ɔmo baeɛ no ɔmo ankɔ ne so amfa tuo na ankɔ ne so na mmom ɔmo targeti ne wardrobe sɛ wɔnyɛ de ɔmmie wardrobe no ma ɔmo anaa dɛn wɔne deɛ ne no saa kaabo na nkasɛlɛ bi ne deɛ bɔ ntimi nkyerɛ na akɔli ntinala no adeɛ kyiri a yɛbu tu no bi a opie no ɛna so ɔmo saa no sɛ wɔmfa pipesi ɛna afei wɔmfrɛ no bi na ebi koro a wɔmfrɛ no no na wɔhunu nipa koro a wɔbɛbɛ sɛ wɔmfrɛ no eti wɔn na no ɔstati sɛ pipesi no wɔ ne meedi no nti ɔstati sɛ wɔmfrɛ meedi no nti ɔtia bi na adwoa nti maadwoa ne babe eyi ọba ahọ náà ọbẹ tí mpọ náà ní àtúmọ̀ ẹni ọ̀hún sẹ amanfọ abàmì náà so bẹ́ẹ̀ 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 ntumi ìṣirẹ́ sẹ sẹ ọbẹ fẹ́ bíbí sẹ ọbẹ fẹ́ bíbí ntumi ìṣirẹ́. ẹyì na mi sẹ wọ́n yà ankọ́bíà hẹ́ni deɛ ó bẹ́ẹ̀ no na biribi wɔ hɔ I mean before sɛ saa deɛ ɛbɛkɔ so no na there will be ɔne obi ɛwɔ nsase bi ho nsɛm a na yɛbɛtumi akasa bi ɛno nti na ama nipa n'aba ɛde asoma nkurɔfoɔ no soso mbɛgye ne nsase nkrataa mfa mmerɛ na biribi saa. nkɛnsɛm wɔ hɔ ɔne ɔbaa yi ma yɛ ɔbaa na nkɛnsɛm kasa wɔ no tɛm ɛfa nsase sɛm no deɛ ɔbaa yi ma ne kasa nsase a ɔne no atɔ no wɔnte aseɛ eti obi a ɛyɛ adwuma a wɔakɔsɔ pono wɔate langa de apono ase obi a ɛyɛ adwuma wɔakɔsɔ pono ebi a ɛyɛ adwuma no akɔsɔfo no
eti na nsɛn saa tɛma asɛm yi bɛsie ne bɛbi ne da bibi bɛyɛ ansa na adua da adeɛ bɛkye brada bɛbɛyi ɔkɔfa landadfoɔ bi firi abrabɔ ɛma obi a wɔyɛ n'adwuma ɔmo baa no so attack ɛbɛ boo ɔmo ɛma abɔɔse yi so yɛ ɛyɛ fast ɛfrɛ ɛgye so polisifoɔ ɛma yɛbɛnya mmienu akyi wɔn eti mmienu no a apolisifoɔ no kyi wɔn no ɛna wɔn tutu wɔn no bi sɛ wɔn ano asɛm ɛna wɔn sɛ ɔbaa yi ma na sukuu yi sɛ ɔmo bla bɛ bo wɔn a ɔmo yɛ adwuma no na ɔmo mpepere wɔn bo eti ebi hɔ no ɛna bebe na awadeɛ akyi kɔsia na ɛna esia de fɛn sɛ ayɛ nhwehwɛmu ansa akɔnya baako tee no ɛna kyerɛ sɛ ɔba bɛyɛ mmiɛnsa eti ebi hɔ ɛna yɛ sɛ ɔbaa yi ma no ano asisi sɛ ɔde nsuma obiara na bisapɛni yɛ a wɔwɔ apomase na ɔsoma obi bi ɔka ho. na gye sɛ wohyɛ ansasesɛm no ankasa deɛ ɛyɛ ade a ɛkɔ so ɛwɔ agye so apomase hɔ ɛkɔ so wɔ apomase paa baabi no baa no so wɔte aseɛ ɛkɔ so paa nti abusapɛni kɔ police station ɔna ebusa no ɛna ɔsɛ ɔno anasa ase no ɔkɔ asɛ ɔbukɔ bɔ ho ɛna ebi abusapɛni ti akataba nti bɛɛ 8 na wɔbu gya no no ɛhɔ ɛna abusapɛni bɛka sɛ ɔkɔ onim ahwɛ ɛna wɔn nso ayɛ ma gye sɛ ɔbɛ fɛ ɔbaa ahoma no na nka ɔbɛ bisa no atoto no no eti ɛyɛ yɛ ano bi nyɛ ɔbaa ahoma eti ne guada anɔpa ɛna yɛ sɛ aboabofoɔ no nipa bɛyɛ wɔtwe bɛɛ kuro bi asɛ wɔn bɔ ɔhema no so sɛ ɔhema no ɛkɔ police station na ne nkurɔfoɔ no a wɔakye wɔn no wɔn gyi wɔn mu wɔn baa ne ɔhema no di hɔ ne ɔhema no ɛkɔ efi afɔma so kɔ wɔn yɛ wɔn ahoro. okay enti no ne nyinaa ne tɔfa bɔ mu ne sɛ biribi saa wɔ hɔ na mmom yɛntumi mfa yɛ nsa nkyerɛ so sɛ ɛyɛ asomasi a na ɔbɛnten ɛna asoma nkurɔfoɔ wei police asɛm but yɛntumi mfa yɛ nsa nkyerɛ sɛ ɛyɛ abusuapani anaa ɛyɛ ɔhema anaa yɛ asomasi na ne mfie ɛwɔ animu saa ɔbɛgbɛ 80+. na sɛ si ankasa ɔwɔ yi ne ho te sɛn sɛsɛ no ɛba saa no ɔmu yiri firi akakra lɛno ɛnyɛ abɛkɔ sɛ ɛne deɛ ne yɛ enti after deɛ sii na no ɛbenada no ɛbɛka nda no pɛi sɛ na ɛgye so aprɔmase ankasa sitiɛ gyegye deɛ ɛnam sɛ saa deɛ no kɔɔ soɔ no enti ma yɛbɔ bɛsi koraa ne wɔ hɔ no many people police station ban na boys ko ban la na fi o no e no mo ye se o ko ye announcement around 5:30 no na boys ni ha che hogu na ko ba pe sa o bo be ye sa de no o mo ko probation wa se ediba na won so wo de e je ma boys ni de bi fi e ko tutu probation no e be si ni na de go na ho se la no aye le information bẹ́sẹ̀ bìbíyèsí nàbí máa ń sọ àlẹ́ gbẹ̀gbẹ̀ náà ṣe bí i àlejò information náà wọ̀rọ̀ fọ́sẹ́ ní so kẹ̀bọ̀ ọba sí ibi èbìfẹ́ kò tù í tìbí ní fífẹ́ ìṣe ìṣìbà ló máa kò tù ní mìíràn bá èfiri sáà bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ tó bẹ́ẹ̀ nìyẹn tí àṣẹbí ẹ̀ bí. na mbacho officially mo ayɛ complaint anaasɛ mo report to yɛ ko tie yɛ ɔda na o sɛ bi kasa bi kasa sɛma case bi si yɛ na bɛɛ 5:30 Friday baby call police station because the other police station the other command down there for feeling by around 6:37 it was about the year but this you feel that you feel and you so the police station Emma commander Emma radio call Emma commander beside around 7 over taking the statement ẹni àjèjì efi wọn bá yà lánàá ẹni ní kó ọwọ́ sí ti à ìlú ẹ̀ náà lẹ́yìn tí wọ́n tọ́ bẹ̀rẹ̀ tí a kàkàrà bẹ́ẹ̀ ni ìbùsà náà di efi ẹni. They say nana ho yɛ but as you speak oni apromase ho sisi yɛ. Oni apromase ti ɛdu adi ɛdi kɔhwɛ ɛdu na ɔyɛ oke. Ɛna enya de akama polisifoɔ ɛbɛpɛ mi yɛ no bɛkasa. Yɛda ase paa thank you very much ma yɛn.